Obahi bebre ano pokuare no mawa no asante kotoko no soni ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra aboanko a ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da ennenso so ye da foforo twede mponyankopon ede amaye esanse fi se eye nananom atena konya wo mo Berekum ehye Emma yeja eye nana mankredi ewuo yeja no kwan no enam eye Dormahene anam bi a wotu ye ntino ama Berekum eho nsem na asode enu nti maame fozia yenso ya tenase a ye de ho adesua e de bebro ebrebe na Berekum ebeka asanto ho na Berekum ne nuanom ye ka boje mu ne nuanom ene hwan mo na afenso ya sarhwe Wamu ne wotumi se won si Berekum Manhene. Ene kaye ho na yensua ne yensan hwese Berekum akonya no eye mamadwa anase eye adesidwa. Ye ka mamadwa se ne se kire ane ye ka adesidwa nso ase ne setie. Ye Dormahene eka asembi ebra empanyufo ama no ho kwan ama no kwa ama na ama yie no. Wakasa busua ne ye nnan no mudi Berekum akonya no emumiensa ewo ono ye Dormahene efa ena baako enso ewo Crowberry fi asante kotoko hene a Berekum ye ne dia no afa ye hwe no kora ewo sasem no medin de maame fozia yenkohwemfo nyine ne mra ye ba ye de adesua no ebeto so Berekum adesua nan ne be di akonya Otumfour ya na obai adeshikuo no abayi miensa frim ama na ka baako nti beninsa miensa no sendru a bebebe baba ajemso na sabio nadai oya baako pe me nyamranimfo na bedemra ko ya sema nyede menko no kreni mra no kran ka betwere no ka obi amadi asema kire nka nwo asem ka na mom mninsan kan ne madehye no ye pio anya hwe kra nipa mpem9 de 4000 ka bedu ba mom mempese de hye bi so free asante so ya bunoni oye Berekum ni ba bi ofri bi kura kokomoti bede sabi kokomoti kokoya sa bebe kasa Dormahene a ono kwa kunipa kasa omra ugoda nanti ugoda no sabi ba hye da no beninsa no yemruko Dormahene ontimi nko eya nti ade bi amam mu se ba shada na mom yes no me ni bibi aka na mom ade na si no nkai da bia mekai ajomba dunti wo e bia da bi no ho akwede akohia ama Berekumfo na bedi yes onye no ane akwakosha aba no enti de edi kan no ye befa ekwan a enam so ma Berekum ebaye ebra eye asante eko eye German ene doma ekon no sanko nimdi ebaye no mu no ne nenam so ma doma ebeka eye asante ho ne bra won eba no omudru bia bi na asase ne da ho asase yantam da ho no mo a sebie son sebie nya do no obi ante ho na esan se kane no ekwan na nana no mo faso de kekere mo man etere no na ye entokwa menka nse esa anase is onwo eye ntokwa na won ko
sɛ wo ho odene a wokoto hye wo nua so a sɛ wo bono ane no kyerɛ sɛ woku ne hene a na wotwa ne hene tia na kyerɛ sɛ wadi kuro no so nkunim na wode wo man no aba bɛka wo man ho ɛno nti saa ntɔkwa no mu a asante di dɔmaa so no ɛna ma dɔmaa ɛbɛka ɛyɛ asante ho na mmom Berekum deɛ ne deɛ ɛnte saa asraafo no ɔmo ba no wɔntru baabi a na asase yantam ne da no ɛna nananom ɛka kyerɛ asraafo no sɛ sɛdeɛ bɛyɛ a Germanfo yi ensa mmefa emmeto nhye ye so awroma na sa refie mu a ye ne na ye ho so ne ntino ye ma asrafo ni bi ntena ha na sa asrafo ni bi tena ho no mo a se Germanfo no esode so mo ba omo yibofo mabofo abebbo eya asante amane na won so abo mo ho de ehia won ekwan eno ma asrafo no tena na asrafo no tena ho no mo no abosume pi bae na on ente eyente ye boni bia enti no nananom hu se ohun de honum ye kuro na so mo de ho ye man na ebe kan asante ho a ebe ma asante akwaban no atere enu nti wo sante hena na wo sa abre no etu bofo ama no edukoto asokore mam ale asokore hene eye fija asokore asem na making ekobo na manese akosra ne sa womma no na de hye ne mu bi na won enkohwe Berekum emma no ena sa ba ne din Berekum no ne mai ena asokore hene tie na sopem ena wo yi na de hye ne bi emma ne mema ena odi krumafo ne bi nso ka ho ena odo won koye na yɛnhyɛ no so sɛ asrafo na onja wo ho no nyina so yɛ mema enti on koye no bia ho no no ɔhene a wodi kan edi won animu sɛ Berekum Manhene Berekum hene na yɛfɛ nana mankredi wu a wodi kan ɛna ɔde ne nua ba amea ɛyɛ hema na onyina asokore ɛyɛ ekona simprasare ɛyɛ ekona ni asokore nsusu nua ɛne asokore mampon hene asokore mampon na naboache ansa debra wɔyɛ yewura ɔsante hene ni fa hene onso yɛ ekona ni sa ɛna Berekum nso fira asokore mu nso ne kɔ Berekum ne ntino ayɛ adehye ne yi won kɔ into wɔn nso so yɛ ɛyɛ ekona fo na won miense nyina eye boja baako na se eye yefunu krum ade eno nti nana mankredi wo di kan woni ne nua ba amea ena amea nana eye nana amea hema ena nana woye wohema wodi kan nana mankredi wo nso ye ohene a wodi kan nana mankredi wo wanche ena wokra koye ena ne nua enso so ebedi ade onu so bedi ade no onu so anche eno krakoye o krakoye no na de himrante no sebe no mu enyinyini ye ombetimi yedi ade se eye Berekum hene esansa kane no na ye to entokwa eno nti yehwe bemma sebe so sebe nya do ne hu so gyengyina no ho so a obetimi edi domanim akosa no ena wonde aheni ne ma no enu nti nana amea hema etena konya no so kyeye ema ne din daneye ema ne beye amea hene enu nti edru bra eye nana amea hene odru ne mpanyin fie so a won se de aye die just wo de akonya ne ma eye nana mankredi ewu dikan ne babema a wono eye kwakudi ewu ema ne bedi ne papa mo akonya no na emom ne sewa eye amea hene eka kire kwakudi ewu se akonya na mede ma wo no eye wo papa mo dia na esanse wo papa mo ne wo famo wo enyini ye ne nti no ana mede akonya ne ma wo
na emu hwe na hye ne nso se wonyini a na hu so wondi ade yeya fa akonya ne ma won na akonya ne nkoda baabi eda eye kwakudi ewu a wodi kan wanye ne saa wohwe ma ne sewa ekra ko ya wo ye ne dot yeye ne bibia wie ene odi ne nua ba ebedi ade se hema enu ti firi hono mu ba no emma no na di akonwa no saa emfia hanu enu ti na kwa meboache epenso ana won so de se eye 1941 ana won so de se omo nhwe emma no eni akonwa ne bio ombesa da akonwa na kwakotu baabi eda esense na akonwa ne da adehibusua nim enu ti omo pem so ye ho adia ansana akonwa no eba enu nti die Dormahene kasa abusua miensa na wo mo na afa no eye emma no akonwa no so enye mma akonwa no eye adehibusua eye adehinwa yemfa mfato ho emra ede ne adehidwa na ede ne so ne eye mamadwa adehidwa no eye adehia akonwa eda abusua mu a eye nananom ene wofanom ene wofa asefo no ene di akonwa no enti ye hwe adehidwa ene mamadwa ensem no de edi kan no ye ka adehidwa no ene se adehidwa no se abusua enso a eye abusua wotwe a ba kokoshe ba akoma ne yenso no eye ekwo na asona bretu aduana ayoko ene won ekeka ho ne nyina no sa akonya da won fia adehye no ne di sa akonya no nti won nananom edi ade a emma enitumi je se adehye ma no o masene mu ma ene di aye akonya no ena mamadwa no nso so ehun fato ho enie eye yehwe bafo amankwatia eye Manhene akonya no bafo wusu amankwatia eye Manhene akonya no awoye yero Santahene kunti hene na konya no eye mamadwa yero Santahene ede hye eye bafo wusu amankwatia animonyam ennam ne sompa wode besom eye abaenwa no enu ntino enu ohene emma na sene mu manko a ene edie kodru Supreme Court no na Supreme Court so de toso senia National House of Chiefs kan no ene pepepe na ndi ye why man free akodwa no so na jese nema ina bada na wie ndi bana wie no na ba Otumfour behu no na o ma me da memra mene me pai fo yemra manhia na mbisai ha tanu dru ya ne ekoe ne kusai na beye a member of the Asante Council. The woman that a member of the standing committee of Asante Council at Sebribia Asante Council ko junjuna Asante ho na nea Otumfour aye ne de sabi entimi mfa adonka na Mr. say nyame man nkwatenten ahoden wo na ne nyansa na odi ama no no fa bi nka no ho na oye nipa bi so a owodoma nipa pi ena Ghana nipa pi bi dia dia pi nema
ombenya sase a ombeton ne kaka ho te na ombedi ade nanso so Otumfour de obi di ade no pe asumdue ama ebuo aba ahinsemu ze ama wama yedi na chinyina na wama yindi na chikura no ebuo ama ahimfofo anya ebuo anti nya meka ne se nyame ma ne nyinche na ontimi nkoso mmoa asanteman nema waye bie pi kwa nyese ahemfo nkwa na oboa wonom nanso so aso se fa amman man so oye nema eboa wonom ebini ne Otumfour scholarship fund otuye na nyono kwa mribia se as obi wo problem na wudi ko to nanim na ya dia obutuma ye hu bibie sepe ntamara na waye ama ohu ato nti es nyame ni eslema no nyame ni eslema no so onyini nche na ya na edi na kinzu so ese wudu osunachi a hasuo kan na yesu ye huntoye na nema ese esua firi no ho na yesu ye de boa e man no etim de aboa beso me di ade mati scholarship foundation scholarship fund mema ade mama scholarships but egusu sesika kraba behwe woma pese ko university woma pese esua nsanodwuma ne neme nyina no ebekoso ne ya boa wono ne nyina Otumfour akini yidi ne nyansa no na yesu yesua bi de aboa ye man de nyame nhira no wo mri akwamri aso mfoni ni akwahwa ndi ebusa ne se ye Dormahene ewutumi sase yeyi Berekum Manhene a obamu bi ye hwese tumi ne wo hwa sase ya be Berekum Manhene akrakoi aye ne doti ye wie no sase nananom bebie pono ato ho akonya de ama de hyemrante a won ewo ekona busuanim won di ade yiyie no on bebie kwan ato ho ama omo do mu dwa ato aba dwato ano ombetime de afa eya sokore ehene so ombetime do mu dwato ano afa sokore mampon hene so ombetime do mu dwato akwakosi eye ekona de hibusua na busua panyine eso ombetime e de abre eye nana akosua amea ehene wotoso emiensa eso asokore hene asokore mampon hene ene ebusua panyini won nyina do mu dwato na abesi won so no ebekwakwakoma Berekum Manhene na Berekum Manhene ahwem ayide wose no ofata so wahima yi ne wia wahima ede ne bemma ebusua panyini se ebusua panyini enya de hyebrante no ho kwadu bi amwa na so wogine tumwa wono so de ne ba akoma jase eye jase hene na jase enso de na akoma enkonyasofo meche enkonyasofo a kontre akwamu ene won wokeka ho da akoma wo onyina so enya de hyebrante no ho kwadu bia amwa ansana omaba be yine de na kire omanya kwadu bia mo won ho a kwadu no bi ne sen kwadu no bi ne sabi onfa wo bi ewunwurem sabi oni dem
sebi son sebi nyato onya abayama ne bia sebi sena na brabo esitie obuade anasa konya no a obesere se obedie no sebi oni akonya natem ema ho adanse ememu ena afenso wo yo bia obedi ade a obedwene wo man ne mpuntu ho na de sibusua no nsoso obedwene wo ho omohwehwe we mu nyina awia ansana wo mabepeda abesere ye wurade de se brante na wo yi no no e de na babekere kro be refi asante kotoko hene sanse me mebubu osu nya ye wura bebusa omunya kwadu bia mono a ansana ye wura ma no ho amomo kwan mu de na kosi apotem amomo atete no wo hunhum mu ene honam mu won wi a won apeda ombema Berekum hene esai ede akyere ne man usai kyere ne man wi a ansana na manfo eye na hemfo a ntina konyaso esai de akyere no ansana won aba besreda ewo wasante hena hemfie na yewura na yewura mo wonda na wabetwe pomponsu e de esai de akyere krobe refi asante kotoko hene eno nti yehwe eye yewura osante hene asokore mampo hene asokore hene Berekum mahema eni ebusuan panyine eni Berekum nkonyasofo beche Berekum traditional council eni wotumi se onyi wo hene Obahin bebre na no poku are no mawa no asante kotoko no so ni ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra aboanko a ye de etiri beto asem ne frititio efrititio dmankoma ade no yamfa anto de da